Ediba Attention TV. So mama is Attention TV there. Debiara dano na chese ye pese mamu crunchesem ye pese mamu ni chesem ye pese mamu chese something that will keep you moving day in and day out. Ye de bibi biara ye den e mamu. Na ya na wo de asem breni abra no nyina no ye pese wutumi hu de ekoso wa brabom kwan a obefa so obetu anamo ede ama kwan a obefa so onyamesom ebesipi esita kwan a obefa so a chese obetumi abo wa brabom na wakonkan e wa brabom no emu afei so no ende no himechi amajimeku nwa no na chese me akasa papa eye Apostle AJ awo menchen awo hanu say and then ye ba be nkomo e dia fa Christianity and challenges in Christianity obi wo hono ma osum nyame pa botumi ka say nyame suma me sum yi die me akasa metena se na me hwa me amebu me ho atan esan say wo hu say ye dikin bi na brabo enkoye wo hu say eye sofu bi abrabo enkoye wo hu say obi member bi owo asori na brabo enkoye amodo no so ne de etutu ho ekone koba ne say ya de ha dwin ye papa eti ende no sa challenges ni nyina obu o se me wa asori mu na so se me kwa ho ye ma nya de osofo etumi boa me ye kwhwe sofo no ka odem obi so tumi tena se no aka se me tumi na nsi asori dem krampo biom esan se sofo bi ayade ama na jemeja and the challenges when you na ba be bobo ho ne edi hu nkomo ne afakwan ya hwekwan ya yankasa ne betumi amasanye mane nyina afiri o ne yehu se ya brabo ne ye bo no ye mbo emfe manipa ye mbo fe ma eye elder ye mbo fe ma eye nyame nipa na chese ye hwe no ne mbo ne ye bo edi amerade me amasa papa apostle je wo menchen wa hanu se de me nsemre no mami twa no sima me ba ye bakọ ne chena chese de nkomo twhwe no ahyehye so ane sa etwa me ama me come ba ye me nsa umre na me ntwem ben ya papa na chese ye fa nkomo twetwe no enhihye so a enisa papa mo kwa ye na bi aboko de ebusuafo no ho ye de radiasi papa ye ka Christianity what is Christianity Christosum shall be say amra Yesu ba ye na obeye ye no ne ye no aneka say oh we dey nkrofo we dey omo ye a Christo actually for okay because they na Christo ye no and say kwan ne soa na no mo nam tiere to omo say we no ye Christo actually for okay say omo nam Christo anamo eso Christ. Okay. So obi a Christian abrabo ben nyama ben ne ye hwe ne se sa nyama no odi sa nyama ne bede di ababo. So you Christo ni an. Ese sa obo bra se Christo abrabo. Okay. Usue Christo anamo, usue Christo kasa, usue Christo na kwan ya ofa so no. Se na America no.
ɛso na ɛsɛ sɛ wofa na ɛnsɛ sɛ wokɔte free wokɔte free kwan na Kristo nam so no a it means unye Kristo ni and it means unye Kristo akyi ɛsɛ sɛ yɛnti na yɛfrɛ ɔmo Kristo akyidifoɔ okay Kristo akyidifoɔ ɔmo de Kristo anamo ɛso nti sɛ nti na ɔka bɛbɛ Yesu asɛ sɛ wodɔ me a di m'ahyɛde so nti na sɛ wodɔ Yesu a wodi m'ahyɛde so ɔhyɛ m'ayɛ no di so okay ɛdi so yɛ Kristo sɛ yɛhwɛ Kristo ne su na yɛdi su a yɛhu sɛ Kristo baayɛ no wambenya ne ho bebree ɛwɔ asase yi so afei na ɔdrɛse ne dressing ne ade nyinaa no yɛka sɛ yɛdi su a sɛ ndeɛ Kristofo anka ho sɛ yɛnya yɛn ho bebree wɔ asase yi so ɔyɛma ahonya ɛnyɛ bɔne okay ahonya ɛnyɛ bɔne cause Kristo di n'akyi no okay ɔse menoma nyinaa yɛ me dea ebia me yɛ me dea okay wo hu kwan me na mede sika hyehyɛ asase nyinaa yɛ me dea nti sɛ duba bi a na yɛbusa ne to a ɔnkɔnkɔ sɛ ɔmo bɛgye ɔde n'asuafoɔ to no ɔka kyerɛ Peter sɛ kɔsu kɔpɔ no to asɛ ɛnam aba biara no yi sika wo ne no fɔkɔtua okay so that's it nti na sɛdeɛ ɔkɔ yɛbɛfa so a wobɛnya sika no ɛne kɔ yɛbɛfa so a wobɛbɔ bra no ɛno na ɛde bɔne ɛbɛm okay so no nkyɛ sɛ ana hwɛ wo sɛ wokae ɛyɛ a Matthew chapter 24 verse 23 ɛba na ɔkasa fa awieyɛ mu atradifoɔ nipa bɛpɛ ne ho ntam nipa ɔse sɛnema wɔ ne nyinaa hu ɔmo ahu sɛnema no a twɛm firi hɔ okay na ɛyɛ ahyɛde a Yesu ɛde ma ne ma okay so mfasodeɛ bɛn ɛna ɛwɔ so bi ɛwɔ Kristo ni ho so bi bɛfa Kristo a mfasodeɛ bɛn ɛna ɛwɔ ho ufa Kristo yɛ okra no wade nkwa nkwaje kra no nkwaje nti na yɛ brɛ okay have nti na yɛ brɛ and sɛ obenya wiase dɔpadeɛ nyinaa na ohwɛ okra ɛdɛn faso na obenya okay nti na Matthew chapter 6 verse 25 going on ɔsɛ hwehwɛ Nyankopɔn 33 no ɔsɛ hwehwɛ Nyankopɔn ahe ne trene kan so that's it say in pursue and no ma bebre o dia yanka Matthew chapter 6 na se mre betu ma ya amra Matthew chapter 6 no Matthew chapter 6 verse 25 yenti me se mo se mo hwehwe mo nwenwe mo kra ho se eden na mo bedi ana den na mo benom ana se mo nipadua ho se eden na yebefra okra sene duane nipadua sentoma na monhwɛ wiem no ma sɛ onwu na wontwa na wɔn mmoaboa no nwu asenso na nso wɔn agya ɔwɔ so no yɛn wɔm na mo nso mbo nse wɔn ana mu hwan na ɔbɛdwene a ɔbɛtumi de basafakoro atoa basafakoro so ana dan na modwedwen ntoma ho monhwɛ wiem sukoko sɛdeɛ enyini ɛnyɛ adwuma nso ɛnto asawa nanso mesɛ mo sɛ Solomon ɛne onyam nyinaa mu no wanyɛ ɛnso si wɔ mu nyinaa baako ana na sɛ Onyankopɔn fura wiem ahahan a ɛwɔ hɔ ɛnɛ na ɛkyena ɔde agu mfuru no ntoma a ɛrenyɛ deɛ ɛkyɛn yɛyi ma mo a mo gidie sua enti mo hwendwen sɛ ɛdan na mo bedi ana ɛdan na mo bɛnom ana sɛ ɛdan na yɛbɛfira na yɛnum nyinaa akyi na wiase ama na man no die na mo so agya nim sɛ yɛnum nyinaa hia mo na mo hwehwɛ Onyankopɔn ahenni ɛne trene kane na de wɔn nyinaa ɛbɛma mo so na twɛ no sɛ no nipa twetwe no ma mo tani bedi tani bɛnom de befra ɛne bonama biso akɔ body it will pin your god your pesca on me okay oya dia na onne enka no te se wonya kasa obi nyiska ne de obi kwa Kristo ni patumi ka se ene kra me nyiska no cha me wumpa me pe na te se o dwin sika no se ne kra
ɔse na ɔkra nsen aduane so ɔno nkyɛn sɛ ɛne ti yɛhwehwɛ Nyankopɔn ahenni ne trene kane wobɛtumi atwe ɛde daba akɔka wo fie mu wontumi wobɛde ntumi ɛnso ɔsɛ ne ti ba sɛ wohwehwɛ Nyankopɔn ahenni ɛne kra ɛne n'ahenni ne trene kane na ɔde de na bɛka nti sɛ yɛgyae sɛ nneɛma ho nyina na yɛma yɛadwendwen nyina nsi Kristo so na sɛ yɛdwen Kristo ho yɛde ho to Kristo so a Kristo bɛyɛ mmoa Kristo bɛyɛ mmoa papa yɛhwɛ o Kristo ni sɛ woyɛ Kristo ni na waka so wa ɔtakɔ wokɔ asɔre a yɛtumi yɛ ɔtakɔ yɛfrɛ wo a wogye di sɛ wanu ho wopɛ sɛ fa Kristo a sɔre bra. Is it a must to say o Kristo ni bia bɛyɛ ɔtakɔ? Ɔtakɔ yɛ ne baako. Okay. Open saka aka bɔne na so bɔne facha yɛ baako pɛ. Okay. But bring na no sɛ yɛyɛ nipa nti na yɛbɔ mpa yi bia yɛsrɛ na yɛda Nyame ase bia yɛsrɛ bɔne facha mpo sɛ bɔne bi mpo ne yɛ na yɛahu mpo a ɔno Awurade ɔmfa nkyɛ yɛni bi bɔne yɛano betumi bɔne yɛni betumi abɔne nti na yɛasrɛ ɔde no yɛ bɔne facha sɛ yɛbɛsrɛ na nyɛ sɛ yɛtɛm bia na ogyina na yɛmma ɔtakɔ say one prayer offer na what this no na to and in some altar nim after the altar call ni bibia na me kodi Awurade achi na se me free hɔ no na me ba fie na me a me hwɛ mabra bɔ no ne sa altar call na me kokɔ yɛ no it does not correspond and ne numie bi ana sɛ asotie bi ɛwɔ hɔ de ma me ana emu abonsia okay and emu opanefo emu de boye ni so that's it aya twese ne man bebreeze e kura fono me se e ma hwe ko eba ense se ye masa dwe no e pa ya dwe bebre emu yem ma ho hu se ye ma wo hu na ke benanti okay that's it emu be ya tin nti ma se chiro nyina fi nya hu mu e be ntwenche atini tuni mu ye what is it and no na adia dai adia ko Kristo okay papa yambra me yo Kristo ni mafanya me se me kra na ma genkwa me di nachi me kwa asori na me ko no me say sofu bi ayemade enti no me jai asori no me say nipa no ohaw amane ana se bibi ebeba me so isan se dia sofu no ye ya me jai asori no e dia ohaw beba me so sofu ye nipa sofu so ye nipa obeti ya mistake ana debi ameka sase mo ya ti ma no ndima mo stress na ba bia wo ya ko nya nipa na ho say ye nipa yes nipa su o ba bia because opa ba bia nipa ba over ba kan ho ha esu ye different if you aso na ba ko nipa esu na wo jale afiri mo no we ko to the essence akro ba bi but I say yeah emi che man say be hu se bia sofu no ye onu so betumi afu onu so betumi bibia esa also tumi ono so mfom so dey me yo Kristo ni me free asori we ma na makwa asori me free asori ya na makwa asori we asori na me nante no yesi nye nyina anya me ba ko na na yesom no me free ha makwa asori we me free ho na makwa ha no se me se nipa no bibi wo ho no ma ewo se etumi ana se ye nyina yesom nyame ba ko ni timi tumi kwa asori bie mu kosom nyame wo ho eye aso hene asumden asumuhene asu yete yasumuya yete okay okay second chapter 4 okay o se asu ase yama yasum ayede de be pass mo ede na tie do okwaso na ye kan ni mu a obeja okwaso na ye beche ejeche wo mu a obeja ade de be opede obenya prophecies okay so there's a prophecy but prophecy mama can say prophecy you are a instant and prophecy you to be check okay nyame ka chebram se bra me chira prophecy de ba no o se bedi ma chi me chira na mo ye ase nyina ja no na bi ase ja na to di ba chi 25 years asa no prophecy ya ko bole ma na fe chi the prophecy go ha ese so who say if you say by na pe if you free o ka chi na ba le no o so fu no di o me ade ba ko me pense so fu ogun ade me pesa sofu no ohio sofu no namo ya masani o mawe no enama ya sum no ayeye hene
Say the Bible can 2 Peter chapter 4. I'm asuna ye and ye nam sa. Train me na say. Prepare me bring you. Train me. No more kasam. Okay. Me your Christo ni challenges ben na betumi atome e wa brabom. Me your suffer challenges ben na metumi akom. Ye be plenty. Charity bia betumi ato. Okay. And so you betumi aba. Okay. Betumi ato. O Christo ni suffer. O ba gba betumi aba attempt. What did you on time you should. What good because say is it I'm saying apostle it was dress you. They said yeah. I say no ma dress out dress. It's not too big in here. And sometimes they say change am not to what they say any good they share you say me ko Christo mu am ye me ko man say me bibie ko sadly they share me anything am ye nam sa. And so say that's because I say you should not hear me. It dey to what say to be get no plan. Okay. Obi get baby. Obi get baby. I will marry nyame a show bia to. Okay. What I say? Okay, you join nyame marry a. We chin ya sinina. We free ya na we share na ba. Ebusiafo high attention TV and agusu a uhwe kan hu say ndere ye sua de e de afa e Christianity. Uye Christian na social benefit to how ben na ukuma mane ben na ukom. Chese oya ben na wunne mu a chese wankasa otumu say ama menya mesumni dia sei na ye ndem yankasa papa o tretre ya de na ebusiafo ma fi de nda wonda ha no say share like comment na face no subscribe so den e ka ho ma me twa me ho sima me ba ye den komotwetwe no ye beto aso anesa. Twa me emame eko ebaye me se umre ma me kom papa on na chese nkomo twetwe no yanto ase anisa papa se no yama ye hunu se asori obakọ asori na asori no weni beji ni bibia no gina sofo so obo obaka se sofo ni subanti sofo ya wa rensa ria ndo se nyame ayeden afre no sofo yi kohwini ono no da asori ya no sofo yi otise yi ono no otise ya na what I say no ye classify asofufuo no ye say wie ye mre no just asofufuo no dodo na na be den e be ba mountain so atrofo adifuo no wona wo ye den wo keka ho me ye member me kwa asori me bra asori na me wura mu no science ben e na be ma me hunu say asori ya me wura mu no mentinem ase se o ma ho kokon edu mu kan okay o bia ho nyame ho kan bia no o ye nyame ba. Okay. And yes, some of them a book of Russell. And the young woman are more than a crample. It's me who say I had a young woman. Had a young woman. If you have quite about some soon, and I said, as any committee, not as of grab for years, Moja, yes, Moja, and was a man, yes, Moja by now, yes, Moja, no, not if you're Moja, I saw from 2,000 over 2,000 years that way. What I say? Your mother say no. Okay, and trust somebody crying. Or Matthew chapter 24 or say any about a 24 any at church at class of 4. Then Yamin says, oh, Yamin is only the message to Odi can't want some of my said your banner you and your mama. Because simply the quick, yeah, send your money in a
ebesi e esi a unse ebiye no esi a mo se wiye ne ba papa na mi se bisa se me yesofo ana so be yesofo a suban ana ye awo so tumi da ne de ma ye hu se sa sofo we do finya me ana finya nyama hu ase nyame su ko so ye nyame chidi ye nyame na musini ndeke se ye bobra no se ni nyame bo ne bra Yesu bo ne bra but I say sofo na otesase sofo na otese ne bi o wa ekwan bi o wa tene woni peso but na bi ye na you wa kwa nti so o nyame Yesu ka se bi o ka de Peter do do me so na de me to ye Peter do do me Yesu me do o so do me a di ma she Yesu but so se a she die no and so di so nti en mo brabo bia se na chere so se ye ka se nyame afrewa na ye lucky so ko de mi da oh yeah afrewa yen se by force so ko heaven okay adwuma no na do be ko adwuma ye no na do be ko eni ti do no so no so adwuma na do be ko nya se lucky so kan na mi ko bra ni da adwuma ye adwuma na be kire da bia wo okay na wo ka se sofo ni su enye tse Kristo su Yesu bensa nya ni se Kristo de ono de otwakra ne ho nkro ne ba wo nya tan nya se mbu atan ne ho nkro ne ba eti sofo no su ben na wo se etumi hu se sa sofo ni su we e ma ye hu se sofo we se no tie se na me kan Kristo su ni mo ura so de mo pa and found na so ho fe ti eni anwa na ye me ni agu yo ho fo da bi ho ho fe na nya me hu ni wa enka pe okay ana say ye ma nya me hu e bi e buka ye nantu nya me na se etutu anamo wo nya me ye ma nya me su no egbu e say actually before nti no asa ni commission basa unnecessary and she show also they say they be woman ni say I said this is so for bia asa me tia haban sofo bia se me ye den me tia haban but ye woni pe bia nya me de sa achede no ache wo okay it is nya me fa nche me a se me papa mfa se prophet antria nya me de sa de na ache what I say no e ya achede nya me de ache okay and se me ba no me se me force say e se also for ntwi tia haban e de kan nya me so no enye senti no e se by force no me so me tia haban se me se me so tia haban na me da di da ono no part nya me de what ya man no nya me na fa wa what I say everything no ya man ni na ntilo ka say o se body ni eni sika so for antwi da kan e se me so da kan so we ekro e se me nya bi so we wo ha se me so nya bi and no na ya big problem na sa pana o fu nya me na sa ya de ekro no so o ye ono o yeska se wade oma o bibinia oma de nchi itaka se bi ana manda na mo sepa me se nya Elisha ase na como o chão como só me soltou a voz enfia minha sanefa o caminho o tu supo o tu não disse nada mas tá lá de fé mas o trenço a fazer me show a no pana com a de bia como de bia na bra não só como de a de achar na sua cara isso não é só via me show bem pro no com o de ser e que só nem me na tia o show bia we are so for us we be do you expect the person say by force or madam as I said that don't say e do be crave Yesu ka say akota food ana me sam ya re and come away I said that there what do you mean but also for who expect to say last member or the far softness and your heart be or the fast so na na be ko akoda nya me ase dia manya me na enipa ahwebi nso nkuna but I was also for me catch me say me better was okay media me show say better was but can who say o was the be so the manya me okay what I say but so for be well free go to me ka say mama oba me jeme ba da bi anya na de man nya me de fa so okay but I say nya me de fa so ano de man no
and you're not the man. What the house? Okay. You want to mean it? And you know, this is Yameno. And I say, I'm not on Yamina on the it's so we are soft for us, and will be like Obiaba Chewa Bejeba. You don't have the right to say, and I'm soon a mountain abandoning Sabana Winyano, Messeno, Akalan Majalan if you say, and that's a Papalana to me. Okay, and he, as I say, and as I say, the council, young need food. Okay, now, in Pepi a bonia, yes. That's the big problem. Any people only a bonia, I did ye about your man, and there's so many more. But I say, we have a mama, as I say, you can't say, and that is in us. Ah. So rather I am at home in Jacolano with me shame me. Okay. I am very different. But they already not see man. But I watch you. Oh, what I believe me. But I say, it is only a man as Simana. Let me tell you this answer. And this all the Amaba, Kumpu, Madamasi, and I didn't have over there and said, and Jenny, a bit might be, but Yamia Dema one. Phenomena said, okay. And that's of a fun to draw now, you soon draw. And the bones of best TV, no, that's of a bit home. I say, men, I made that so way. Bra, may you say, dear ma, is it right? That's of no counsel on a man as we did. I never tuned the young man. I never tuned the Unzan for Bachimpo. If you never say you only want him, what can you be in Jesus? Okay. In the Panama, Yasuma, Denma. Amasa, and never winning our air cosmic project. Or soon tell a test and say, you be teen and answer. And to be balanced, when you answer money far. On Pasala, on Shankom, on him, well, Yapunya Yasin. And I therefore, yeah, prophecies, and I'm Johnson, and I may say, me Sama, to Pula, you know, because a young guy, or Bami Chester, Apostle, my bread, maybe I might do, or will not, because my gym, me somebody in your Juma, a drew, you're drew. Ah, like you were from. One or Jensen can say, we ask your boy, yes, one will so be a pie puna. Your boy, yes, one will so be a pagan son of Yajana. Your boy, yes, and one said, or be or some media, made a man, I am media. Sat going our flow. Papa, we are flow. Nay, a mrenin. Jane, it will be the abana. What you be your child? And no beyond and I man Benjamin say, oh, yes, and Jenny. Okay. Shut out your name so. Okay. But Pastor, and just for prophet entry. And yes, and then some is be answered because we are so full. No. Train Yami. Dinyamiachi. Okay. Yami said we shall never only period for. Or break you in Fabian County. Check Tracy. Yanni Kakakobe 60 years. Okay. Yami Antony. So for the be, I may no, I saw that the be sorry, but I know you know. And so as I said, one Yamia phone, when you was a senior, I mean, to us that why you manage. Yeah, my clear charge you of Japan because I saw as a man can see. Only who I saw anyone. That was when you are a like I said, Uncle. I just sorry, when you were Uncle. That your friend is saying, oh, Tabo, when you are so Uncle, I said, oh, we can say, but I say, yeah, it's not a new idea to say, me see my couples on woman on one, me at the end, I need check planting. Say, you're sorry. I mean, you say, and no name is you. Miss Sura say, oh, one is on money sound on him. I mean, you find you manufacturing him, check planting, because it's a great beer, as a baby beer, as I say, a yabble beer, as I say, Yame, a day, what I say, a beer, so any but taking a meason.
that's my me say but for so for when you scan not faku I saw be return we be there's a free property this one we don't be here because I don't know what they like it shit you know what they over there you know what it's really so me can me sorry say obama hode let me tell check pants and say we didn't know me make I feel be ampo come to me big churches 10 15 years nanya media coach okay a software before say oba be your software no wo court mo wo sanya manyama we sa software sakra na so ba be your software ani right so ba got na TV so and say radio so no aka say na me your court na me say let's all confess it confess ya anya bone but you don't go so what yaka until I say say tu ba ko no ko na sokochia no samba na se kwanda wa oba ode amodinfo seven na ka and you say what you say was sakrade a jim ebe papa and ebe papa Christ so we ana every I want you mu I want you but sanya sa ho kire no o di a ho kire no chi akoye de ense sa wo ye to wase twenya me di me chi papa ye na se de chi bia Yesu be kasa o be kasa se mete bia Yesu be kasa papa ye mre na ye mra ne sa won sembe na wo ha de be nkrahye sembe na be ma a Christopher ya toba ha e wo nyamsumu asofofo a che say we are discouraged ye betumi nyina afie mu ye nyaye krampa nka be ko be bi ni akwa akotumi ene asofofo a munom kra ho tumi dada omodi efutu be na odi mo nyina nua eni ahochrechi enkoye bu hwehwe Nyankopon ahenni ne trene kane na de bia no ka esuma ma ade anche aye mre ne na eni de onamu no achi emma honam no eni honum na achi eni honum ne so to wase ahochire wo ho otai wo ho amani wo ho pitenta pitpo o ka say me po then the bit to tell me Nyankopon tem or tie amane ekom osum or yaw ni nyina wa fam bi ni nyina mochi no awurade ma ne enkodifo a oni ade onamu ne no eno nche wa wieye twenya me dinyame achi to boase na one day Yesu be kasa me kundia one day Yesu be kasa ye papa apostole J wakasa ye papa sitene tie bia no e wo so tumi twen nyame anim na konimdie ebeba wa brabo so high attention TV mera wase se wo gemre na wo hwe sa dwumadie we nyame hwro nyame nya wo kese afei so no mo ambo a MCR hon mu nyina so nyame hwro me kasa papa prophet akwesi entwi bebia wo bia nyame hwro Queen Fasty nyame hwro na afei so no yankasa papa so ba so nyame hwro ne se otumi ba ye ne ebe che nyame asem no kyerɛkyerɛ ye no wo hye ye nkran ya atoba ha e wo nyame sumu wo Kristo ni na nsohwe eto no but nsohwe to wa hwe na wampa wo nyame a wo som n'echi na wo nkonko ye nyame bia ense emfata na mbo no gina pinti e wo Awurade mu na wo gina pinti a e ya de no akase Awurade no e be komokon e de amount share like comment e we video sini nyina so e ya de wo hia mo abonti ambom sambrane na frame ohema echa makram